na obi bɛka sɛ ebra papa bɛkɔm yɛ kɔyɛ nsɛnkyerɛne ɛwɔ otumfoɔ manhyia fikɛsim abasobɔ bɛyi ɛna yɛhyɛ yɛde ma sabre no ɛne de odi aden de menkan de de nso na bakɔsɛ mo satam no emrofo ɛbɛsɛ ade na konfo yi ɔkɔm a awoso yi ɛnten kɔda ɛnta me kyɛ awoso sɛ awoso ɔmo de ne gyina fidie so nyina nso na awoso no ɛnten kɔ abaso bodi no wonya satam woni ma de Nso school na o man kɔ na bɛka akɔm adi o munya paa enti o mu twa bɔtɔ sɛ afi bia o de sika ba bia nso papa wani mo amɔ de akyire satam kya me kura aboa da baabi satam ho an ene wo ye confirm penifo mebre na na nyina ese wa na aka na na doma ofo batiri ba obi anim ho mo confirm wo se de de du akyire na kuta butirefo ɛkɔ bɛ nipa 88 wow ene nipa ketwa abujafo kyeyase akopɔ a yɛka akopɔ mɔtɔma na wɔno ɛtɔ so miɛnsa ɛni nti yɛfrɛ no mensa ɛna nene ho abakɔsɛm na na baa ne kɔmfo ɔtɔ so miɛnsa ɛnɛ wogusu a wɔkɔm kyeyase kopɔ a igya no aso sɛ kumo ayɛ sɛ yaa no makɔ nwuram na wɔtwe ne nneɔma no ɛne ɔwɔ gyemu a yɛ kumo ne nyinaa yɛ gya ne kwan ɔfa so a wɔboa ɛdɔm na na so wonte hu sɛ obi kɔmkrɛmo wate bi da sɛ obi kɔmkrɛmo ɛde sɛ yɛ oba asante region osuta mampɔn hɔ na ɔbɛte sɛ krɛmo obi kɔm krɛmo obi yɛsi ɛmpɛmpi wurawuram ɛwɔ ɛyɛ the great sonya kopɔ aso ɛyɛ a ɔbɛte bɔtɔba saa bɔtɔba no ɛyɛ ana efiri he start free he ana sɛ wɔnom ɛsom no ntikyɛmu bi wɔ mu ana ɛnɛ deɛ mede obra no ɛyɛ superb nyaso yɛnyina yɛ besua deɛ maka kyerɛ sɛ meguso de duabɔne vibes no mede ma wɔ ankasa nti sɛ mehu sɛbe bosom bi ana akɔmfoɔ bi a ɔsɛ metɔkye no na yɛdi wɔn nso na akɔm mu ɛho ɛnkɔmmɔ deɛ me sa ka ni a mede ne brɛ wei medeɛ menim no akasa wo nso wobɛhu nipa koro a wɔyɔ na afei yɛntoa so nneɛma nwura ne nsɛm mu yɛnhwɛ kwan a ɔno nso ɛfa so ɛyɛ kopɔ sekan no bi a anaasɛ wɔno nso so deɛ no ɛyɛ kopɔ nsuo anaasɛ wɔno nso so deɛ no ɛyɛ kopɔ ɛboɔ we nyina mu nkyerɛmu yɛ ba abɛgye yɛsɛ wo kɔm kopɔ kora na wontimi nya bosombufuo bi anka ho na okura bi wom ka no ne mpɛsɛpɛsɛnsɛm mu the root of nananom abosom na akɔmfoɔ we are still serving you better ama watimi anya nimdie ɛwɔ sunsumsɛm mu sunsum ade PMC rapture or sunsum headquarters and Komapa media we are here to promote the rich culture of Ashanti nana akwaba apomni say ya da jase media minimum ubabodin ene ba bia wosom e de akire mahwefo na fe yema nsem na eda aploso eda wase eda ba tefo ne mahwefo ina ase ya o manya bre na mo hwe ye ya mo ha ye fam na na ba okay ko comfort ya ase okay zuta asante mambo okay ko na me okay ko na me come no wow nana ba yenhwe kopɔ ne nyeye mu ne nchiche mu yebeto yese bɔtɔba yeka bɔtɔba ɛwɔ musom ne mu a sɛn ne siti the asiti obusase ɔsɛ mtire mu na atiefo ne afɛfo ya ɛhwɛ no muhunu ewo mu ya bo wɔte ya ante ya bo so wɔte so a bo kɔsɛtene piafo ɛne ka bɔtɔba ya ayɛ sɛ papa awo na wo so awo ba okay sɛ bɔtɔba no ye de consumer afamu a ya me fi asubosu okay hona ko di suma okay onso ba di suma no so wo na kwasi kokɔ aduabɔ ne yɛ wo ha okay ntimi papa ani asubosu kokɔ ntimi abam na na fie ɛyɛ aduabɔ ne okay ntimi na fie na mo wi ya okay nti yɛka bɔtɔba na wo to so sɛn nti yɛase kokɔ first and memu ha de na ye kom papa fam yes go so de to so miensa okay is man pani pa wade bi ya okay yenhwe esasesa se ubedi ade ana wo so de ande ye wo no wo di free soro ne bae da bi na konfo bi ka be kom ye fan ba no okay no kom ye senten bi sumani na office wo kom nipa enson omo awon pese pa ko di suma na ba e ko ye busua ayefo busua no mo che ya asem ya omo le twa asate ti kro no na kro no ye nya ba okay ye nje mo ko de kokko ba ye ye nya ba ya
ana bɛde me so de mabɛti a mpanifa ka kyerɛ me no bia na nkɔgye suma no baeɛ ɛwɔ asoro so bia suma no baeɛ no yɛde suma no baeɛ no kum nipa nson mmarima nnan mma nsa ɛna suma no bɔ ato ase suma no adwuma deɛ ɔhye yie na wɔn nso firi mu na deɛ ntiri akɔmfo pani nso firi mu ne sɛ abaifo kudagu ne so ma ɔne maame kwadaa wɔ nwura mu ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa ɛnɛ wabɔ so yi ɛnɛ na mabɔ so yi nti yɛ bi wobɛte ɛti askopɔ asante mampɔ akɔmfo bebree na abɛkɔ mo no afei na adwuma so deɛ na ɔmo yɛ ntɛma ɔmo nwura no na mekyekye mu ɔnyɛ kyerɛ me mu bra kɔmfo yɛfɛ no ba no first kɔmfo de nka akɔm pani soma de ne yɛ sɛnkyɛ no bebree ɛnɛ na ɔka sɛ wɔ na wobɛwu a wobɛwu ɔka sɛ na wobɛsɔre a wobɛsɔre nti sɛ wo maame wokɔdi hɔ ɛde obi de adwuma bɛgya ana ɔmaame ɛdana ne ho sɛ ɔno so yɛ abɔnte so nni sɛ ɔbaa ɛwɔ nwura mu wɔ tɔn no maame dae ne soma no kum ɔkum no wie na ɔkyerɛ maame no ɔno maame no ka ne nim asɛm sɛ sɛ ne sɛ na meyɛ ana bopɔ sɛ akum maame no ka nti didi mi wa na ɔdi nka afa ɔbaa ɔnom sɛ ɔbaa kɔm deɛ ɔmo mpɛ ɛwɔ kyia ase asɛm na meka yɛ ana kam papa kɔmfo mu si ayɛ wanya ne baa dukɔ kɔmfo nso wagye din paa kɔmfo panifoɔ ɔkɔm kɔ asante redi kɔdi first ɔtumfoɔ kɔmfo mu si gyina nsutahene anam ɛkɔmyɛ ɔsa kotokotoe saa tam no kɔmfoɔ sɛ wobɛkɔm a na womene a yɛma woma ɔtumfoɔ ɛnyɛ ne ne sɛ akɔmfoɔ ebi yɛ ntrantraa na bi deɛ ma akora hei yɛde aba yɛtena gyegye mu ɛnɛ kane akɔm no yɛyi bi dɛ mesrɛ m ka kakra sɛbi yɛ nananom a ɔmode akɔm yi atu hɔ ma yɛ ne yɛyɛ kɔm yi ɛnɛ sɛ sɛ ɛmɛbrɛ wom ne papa ɔka kyerɛ yɛ sɛ na ɔkɔ akɔkɔm ɔtumfoɔ na ɔnkɔm ɔda ɔma hene bi ayi ne kɔmfoɔ wɔ abene wɔakɔm ahyɛ animonyam mampɔhene deɛ nti na yɛfrɛ no ɔbu akuma mu kɔmfoɔ na wɔbɛkɔmyɛ no na wabene akuma de berɛ na gyen na wabu mu ɔn so kwam mampɔn no wɔfiri na sɛ ɔbu akuma mu na na neɛma ni ampɔn ɛnɛ sɛ nnɛ ɛde frɛ mampɔn kɔntɔnkyi no ɛnɛ ne makyiri wo saa na wabene yie paa nso nase afiri hɔ ɛfrɛ no na kwakukyei ɔno na ɔkum ɛsono nko ara 77 ɛno ɔde tuo 77 saa tam so kum ɔsono so a ɛdeɛ gold sika akɔ wɔ ne ho nyinaa wode brɛ wo ma ahene ɔde akɔsom owura ɛnyina yɛwura ɛsoɔsene no nti nyina no ɛhyɛ bɛn gidigbedi mu na mpapa kɔkɔm yɛ di first ɛwɔ hɔ ɛma mpene mmorɔfo saa tam ɔmba bɛkyɛke wɛ sɛ suma yi adantina na woso wɔ no so ɛnkɔ yɛso mpapa wɔ awoso adu suma mu obi mu a wɔn so ɛnɛ na meka saa tuma kyerɛ tie ɔsɛ woso ne hu sampa suma yi wɔ hɔ woso kyɛkyɛkyɛkyɛ ɛna akɔmfo bebree wiase mu bɛtuma ka sɛ emu bebree ni a woso aduru wɔ hɔ ɔbɛyɛ akɔm no wɔ right ɛso suma no bakora hɔ yɛ a wo check say what this man check no mo se suma na ba nana we dey so se busum ne ba na wa nwoso wa obi kura wo che wo hu se suma na ba nti ye shada ko di saa woso na adru e de kasuma no wa me so suma ne fa okra mu na ɔde ba na me ka kire wo bia akonfo mebre o memre mu obi a na emom no ye se ahemfo kyire ne ebi tita be ya o timba ba kom ye saa tam no afra no mo de se ni mu ɔkɔ kutu fam saa pa edi asantima mu ha ye pɛ konfo konfo na ye kokɔ na nsu ye da sonko ye pɛ obi a akotuo akɔm tia kokɔ na number 1 na saa kopɔ ba sei asa wo sesa fam saa no ɛno no ɛka de ya kyerɛ sɛ asase tumi bi a hyɛ asase mu bia no obi a pɛsɛ ɔtono adu bia no wadane asase no mutimi dane asase no saa yes osunsun sisi ya me no kase sɛ mbɛkɔm a mɛtumi de tia asase abɛtoa mentehwɛ da ɛbɔkwan ba wɔntuma agbareba enyame akwan bɛ so na obetimi akɔfa asase a wokyɛ yase abɛto ya bɔne abɛkɔm so ana bɛdi ana do nso sɛ woni bia wontumi nyɛ mpapa ɔbɛkɔm to mpanimfoɔ na papa no ne na kwasi kupon nam no wɔn ne saa duro ne ma no enti akɔmfo mebree eni saa duro ne bi asuru ya kra ketoa na akɔm yɛsɛ wakɔm baabi hɔ no yɛ boɔ ɛmota so wante ahwe so bɛkɔm bɛte ahwe efisɛ mbɛkɔm me wɔde mɛyɛ
There's a massage I'm comes back to bet it I said maybe I'm sure that wow and I confirm a brain charge Nana it's not conform sir what did you come here now so when you also drop Nana ba match so I come to match so I come on I was so glad to count I was not most say yes I'm packed what to tell it supposed number when you but when I got it and then so wow now also what to say yes and I confirm a brain I also don't know and the sun came and then confirm a brain to see as no one was so and so come here so home I was someone who say yes also abakan ntinana yesha the odi kan be come here banno ansa na e ba wo papa so conformosi nti wono and na me no ka say wo tun for history e da ho nti wo to so saying wo so yes okay yes and I come here this say me way yam na me way and so head me kuma ma jidi pa atade e hyewi nana eye moya atade no eye kopo atade na hyewi ye ka say de wo maayo da bi eni pa kan na me no ka sa so so me ba me hu yo be ka bia mente ade se okọ na cham na ka je to komfo se na bae okay se kwa be so ne he no ya libi ne bae o kire adro so ma ne kire adro nyina e wetire so wo so a obesoso man da ye obesoso da ye e ma o komfo na o to so da ye padro we ka no e so na nsa obeso de na no man bi bae o mo wo akra o to ma tie di wo no bae papa ne na to nsa so se ne nia koko ho okoje adro ba bi de abesi koko mto tie mu no enya no bububuo okay ana idin bae na so ma ne se e kono de ye di ne mi ha wo hwa di okay ana man na wo ye ne sa friend se Baby, I'm not going to say that Chinya. Said then can I take for my friend can I come in black? You can say, and for saying, come in black, I say, yes, I did chum. That's man say, the moment not 20, I did chi. Now, papa, it did. As I did China, made him 10 million. Wow, so one year, but much 1,000 pay. 1,000 pay will be a war. Almost a bad day. So managing me. You can go 7. Wow. I said, "Suman at Chassis." You know, the Yanana of Fumu. Okay. You are welcome. Wow. And to say, "We are all That's Sumano. We must send for not just be a Suman on your Dumano. Would the Siano quite? The way you do not know Sampa. And then Pempi is so chop. I could call that Fabacosa. And I Pempi as some more. Ah, there be you. Me be you, Musu, my Chabako, fat. Some Musuna come at Musuna the buy and a song. Ebi na wo so ma didie ya ebi asuma no wo nia fo mebre wo sunsumu ya wakra bia me papa ebi ya wapra papa chi na kopa so ma didi ya dida so konfo so ma didi wakra so ma so ma didi to mo do so ebi na de ma na nso no na ni miafo na ne bi to obeje ngoko ni mebre ana se obi anya bi adi se de ne na metu party ya wotimi kofa aduane bo ma ba akopem bi ta obi ma na ngofo mebre aduane adi ya se na sunsumate se de be ya won so ndadwuma bi a o sunsum na se ntoko bi tire so a wa se no boa wa se no miafo meboa me na mo kama na mentumi poi okay na ya nhwe wadaroma wo kaka wani a je ya sekopo e ba ye no wo na oto so miensa a wo kom sese ye emfinhia senie a yakwaji je ya sekopo e bedu je ya sekopo e suma bi e wanyini pa the friend mensa if it's oto so miensa okay oh papa ese mi na fie na mabe okay enti emfie se wo de wani ka enti se me de mani ka ya emfisia be etede wo benya wow agoni papa na ke hata no ene pegam kosi awiem na yem kosi awiem ye na yesi suma no ye wo magudo mebre akokora ntimi ba wontimi na nti wait member okodo gugusi lesu suma pani dinga kwaji ne ba nkasa no ene akokora no Kopo you much difference between Suma 77 and so to na ekire me kopo no encheche mu types na ye wono ye wo mu ho na ye hwe kopo no wo se ye wo mu agodo to bu na na de wa kameka sa ne bi sie afa na mu ahunu ba bi efe adana wa wayi meto ana me de bo me ho gba okumase o asia no ye kopo kasa ene ebia wa bia kasa me aye no kre o asia na de wayi meto dasi eburu enti kopo mu akodo no na to bo ne cheche me atefo na hwefo ameka me dia ntie masema meka
na muni masum na na him pa suma me wo badwemu a ansuma we sesi abate ko fofra saba adai ntina ne ye asesa ana ne behavior ana ne character asesa otoka sem san ne beka no ya ene mbechie kokko ne sonko ene se de wo yefa kokko ye yona okay wo ye gentle kana ma se okay into god the same no ha it's no kono msa ye so beka sem wo san ne katakate we tina won no mo nsa kokko kuti na wo se bi okay susum eso nipa da se ne ntina ye nipa ana asesa no we be see okay it's na kokko ba we dia am be see okay am we from pumo no we sremni okay ti ya kokko mu kokko mu no na be kire wase kire me wiase mo nyina we chi askopɔ na we dida askopɔ a ho ko na mu asa ebi ni baabi abi eye de na mo nko ade mo benya aka mo de eye de be ye ne se da na papa na kwasi mo ko se na onse enem be ka wasem bi kam na mintie onse papa ya bam ya ebre bi atwam enna na ye ne yatima ka bo kan ka metim mam papa me na fi ase ka wonti me ma ha enem be kire o me kire me mu wada ama me na papa ye kwaje chas ko fi won ya obaje suma ni fi ya ano pa no ko so no wa mo papa ya mane ai sa wono papa ti fi ya na wasa papa won di ka ko papa ja papa na wasa papa no papa ani ja no so okay papa hono be twa won ano sa no ko so no o se ko si papa no se papa pesa me ko so no na ko shira so mame na ko se ko ponso onzo ko shira so timi nkure papa ni sa no na ko okay na so sa dia so akode a ene me so me ma fa onye mboto ba ba konfo nya matito makom nyina no me ma wono mo enkom e wa agro ba ko edi kene anka sefa sa so ko ko de ta so ko po na nantwi anka men kam to mo nkom agro ba ko tebe dai ye man so kesi dai tem ana tetem ene na mama fo ya tuni nyina gu ene kwasi potoma ene papa potoma yetimi kom agro ba ko kana tete no hu se ko papa us hu a matamfo no enti se no mo penso de mo aprika bom ya aprika bom tasi enti na eye wodo na wo ho ese kana tete so ne ya so ho no e benefo no ma be bi ko diaka ne wo so yeso yankwa ya banye di o ma na mo so ne to so e kura benefo na sa mu twa ne na ye na so ehunu se dabi e bia me nua waduro bisu me nua duro ene me jimi nua de na me so nua de me de na ko nya ma ni guase ma e se me nua bi e kom na o chehwide mu a me ne maguase ene me wo wa fama duro na se wo hwe wo de a wo se me de ma no afam ne de meba hododo ma me fa nko akire kakra e bia na e be fa wo ba abusia ye se e ma kom de o mo mpe bene de na asinti ya se ma kom de ya jentra o mka se ma kom o mpe se oba obuni nsa ebe kwa na obi yare e de naba odan so wo oba ye ko fe wa obu nsa okay ne yeko kare tete so no mo ka bia ni ko e na ne de twa kwa enti me nua hwefo wo hweme ne sa bra no busa no se nipa na o yare da no oba ye den isu okay be ma kom de ade se bia wo yade a o mfa so wo lema ba present day bia bi present day bia o jawu ani wa kwane yire ho kura na ya afo aba odwane pe no na nanti ya mra fam ne so afam no ye den e wo kopo afam no e ye kopo so du okay na eno so ye konfo e bia o so be pa ho okay o go no kopo fo wo se na wadi bi na ya fam krinka kopo ho o do ka kopo ho a afam ne de wo de be bo na nemom no e bia wo do ko di se ma wo hwe ya no eno ni afam no ye wona duro ho se woni bia ogbo ye de akoma behwe ho afam no ye wo magudo bebre ebi de di odwai ebi de di kraman ebi de di mo bebre ye se kraman so nka popo na wa fam so di kraman ni ye ne enti ana wontimi kwaje ebi so kwaje asuma na ana kopo so beje suma bia kana ati se otwa kopo mo wo fa wi a ati no timi kwaje suma ko fra kana se wan fa ne so ntimi ni traffic cause we suma kase we suma pani we suma barafo wo chi bai fo bai bronsam ya enti so mi go fie na so do ba fie na papa so ma mpra utim fa na ma fie fie ne media enti ne ko ba bi na ko de dura wudin ka kire no mi wura una odidi bi fitu amane bi fa bi okay pese be tim ko de bi ka ho open so utwa na ofa wo se ko poye yo na
deɛ na ba me hu sɛ kopɔyɔ na die hu dodo den tram beka sa no oyobi a oda bɔkɔ okay susum no suma mpani okay ye ka suma brafo bo wiase na mo bakɔsɔm a ti yakopɔ wonya no ba se bakɔsɔm nka okay se bayfo bi ache susum bi bayfo bi ti bi chin susum bi bubu ne nsam won ti bi mu da ene metima ka bi ache wo ya ka me be bisa wo sɛ na de na sabi kɔmfo panyini kɔmkɔpɔ na sabi bayfo ti mi dane ne ho ne ne koyɛ sa wa se bia man ho kwaya na wo pia kopɔ no ene se bia ka atwam kopɔ ntimi konya ka kwa mu adabɔ enti de bia o kana asem se tutu na moye na me mfama ho de nim susum enta wachi ata se minia enti ni ahwefo mutie me ese suma wo ho nyina no suman utu na mosi ya na oboa wo enti bani tua se pentoa obi abom peto go na gotia so a be susum bom ho ba yo be chia wo enti ase na nkopɔ boa no ho ko nsua de be da wapase exam na obi beka sɛ nkofo se wani adura be da waben untimi suma ntimi mmene wo dabi suma ba be wura na wakasa fa okra mu but untimi mmene wo ah na ba ne sɛ na mo nsɛ yemra mo ho na mo men ye de ntem ra ho sɛ ɛya ho aduro ni bedwade okay na de ma obi di ente ko ba bia ya tete no ente tie na ɛkyɛ sɛ wabene wo ho be yɛ hyɛ me ɛyɛ saa ko betima woro madina aduro mu enti we wura kwa ni obi a wasenka wabebre bia na ya bemfo dabi obi a wasenka wabi omen obi hu na oni hwe no tuso no okay efise egonimu wonti mpipa mfini wati wo wucha na asase obi beka se na nkasa de na naba ne ho se afei waye young energetic na nka wo Pentecost asori ma na Roma na nka be ya fepa na akomi na wonu hu se obekom ya na dabi minum ho ayade me na nanom ene papa mu di gya me ene me kama sem me obi a na mani ni sumansem ho ene na me kam true story ya akire atefo na hwefo mo hwe me ya munni mo so na muntie asode me ko bi okay first start medical ko SDA na papa ti ase okay papa se minni asode no papa manina ya doso me na me last born wanti me hwe obi a school wase me de obehwe school okay papa mate ni nya so ntimi so ba ko okay media mbapa bo me se me di na chi na ma me fo na som se da bi fo som ti me kwa so de na papa de fi tina suma so me ma so na me kwa me nsu kra da se suma be me ka me ama nei wo ha mo me na fi we me ko Methodist okay they come last na me kuma se tech e wo me sister chen enkramo na kopod be fa o sa wo me na me kro mu ho a tech na me wo yeah ai ja zongo awusiana dia ma share minua ya bonkomo na me dumi enkramo ni okay ene me sa konkramo na na ba ezi anyo metekisi anyo afedi wadu so ahohom ni na hwe okay na mpese mpo bia bidie ewo ye be boa me ya minima so dum bibia ntumi fa so din kwati me every mahunu say the Bible tie okay mahunu say the asore som tie mahunu say the suba bia wasori mo tie okay the konkramo so hwe menu aba nam ne ntewe nkramo ni na me de konkramo say na suma be fa me wow enti suma be ka me nya me wasori me wo school mu a ya school na me course na Islamic school okay enti tie ndi wo mu ene na nya me wan makai sa me ka me ya so de enti ebo 12 an makai ebo 130 na makai ene Friday ebo 130 pepepe ya so de ni na ye okay suma no so sa na o tie okay oba ko poso ni tira buta wo ho no nkramo ni okay ko poso o dia wana ya o so ari so ye o ko hu ye wa ba on ti free account o so di hu ya ya so be kom kopa amra bi amakwan se wutimi nya suma fufuro bi ka no sa se mi no kro be ne wo mo hene ne kro wo mo se ya ade se e wo pe se wo se wo di bi ka ho ya na ena konfo bebrebe dentira yam timi nkom nche ne se suma no ba wo isu okay enti wo dis man so do bebrebe a wo ho do so na ya tie oh yes sir yes wo suma bi sa suma no se o ka se enne nipa be wu e wo ha ampa wo be wu kwa be na afa so de ka akopon ana wo beto ye papa ne kwa ye e fa ne kum patapa okay sa suma no se obi adi usika okay obi adi ubole ana se obi di uka ana opeduma mu kai ana se
opese nipa bi wuchim na adwen na nipa no be fa ko britire na nipa no fa de wo ya de bi na nipa no ma wa de kase bi a de boni di ma na nyane ne wato ntia na wakyekire wana wakyekire wi ai mo wato ato chance da so na wi abɔ no utwi ne di egu krata so mai nipa simasi ni me pese nipa simasi a me kyekire wi na ne de me free aha so mai so akodu fie famsika brɛ me okay me pese ne obefa me de me ko britire nipa simasi a wo britire pese ne obefa me ebedu se wo free ho enkoduru no awie na ehye no o se awie na ehye no ko kunu pa kroso na nakopɔ mumu no se na kopɔ mumu na nkasa ono ne nyinye mu ne su ne ban kopɔ mumu no ono oyobi a ne tire ehu okay ebi se obi oyi mumu de wɔkire wa wontimi nka wasɛm enkyerɛ wo yabi obeku no advance ya okay entiene kopɔ fo mebre kopɔ mumu no ene obi a ne wobi okay uyi se de mekan na kan no babi nyeni nko a papa fie se papa fie wo ya me nana ya enso me nana woni bi yes sir kopɔ fo mebre nana ya ba ye hwɛ kopɔ fo dressing na asa wo de no ya ye different ya hu se bibi bodua bi bo wachi ho saa ono nso atefo mpache mo hwe bio okay no ya dura papa kwaje ye enka kopɔ okay na obusa se mo se mi kyire mu sa drum papa kwaje ye eno so ya homba bo ni bia okay se bi obi atufadu e wo wachi enya okay okay so obi firi wachi ya oto wa enya ya entiwe eye kopo bia no eko oria wo beba be fa ama mahwefo ahwe kopo bia o se kopo fo ne bi mo machi entina mi bisai enko antina mi bisai me so hwe ma se de matare ne tie tun ana hwe bia de fita kopo ne ba ko ne mo menka se me de papa mu bam yeah kopo ye na de ba ko pe so bia na djuma okay wo yo bia na djuma wo ye so tia so kopo wo ye bonya yeah e paso wo ye bia obeya ma wo obetuma se sane ne ye se de opa bia okay nana apart from kopo ene kumpatapa ya wabɔ ne din no mrante kwa be na hye kopo ase a wo mu di dwuma de ma wo wo suma bi wo fe de kremo ene won tante ne din ene suma me bre aba kopo ne ma ne bi kwakum osi kremo enso kremo de wo dem ba ko okay na wasa na komo makum na bete kwakum osi ko dante won ti kremo ni wo suma ne ho odene odene nyame kwa me ho de nyaa pe ono kremo no nam ka betre wo enso won tan wo se obi komkremo what bi da se obi komkremo ya bi se ye oba asante region enso tamampo ho na bete se kremo obi kom kremo obi ese na obi be ka se ebra papa be kom ye koye nsankyerene ewo otumfo man chef kesim abasobo bai e na ye hye ye de ma sabre no ene de odi aden de men kan de enso na ba kwasem wo satam no emrofo ebe se ade na konfo yi okomo awoso yi enten koda enta me che awoso se awoso omo de ne jira fidie so nyina enso na awoso no enten ko abaso bodi no wonya satam woni ma de Tesensu school na o man ko na be ka akoma adi o munya pa enti o mu krabot wo se afi bia o de sika ba bia enso papa wani mo amamo adi akire satam cha me kra wa boda ba bi satam hwan ene wo ye konfom penifo mebre na na nyina ese wona aka na na doma konfom betiriba obi ani mo mo konfom wo se de de adu akire ekuta buchefo eko be nipa 88 wow ene nipa ketwa abujafo cheyase ekopo a ye ka kopo motoma na wono etoso miensa eni nti ye friend mensa ene ne ho abakosem na na ba ne konfo otoso miensa ene wogusu a wokom cheyase kopo a ija no asose kumo ayese ya no makonwuram na wotwe ne nioma no eni owo jemu ayekumu ni nyina ye ja ne kwan ofaso a woboa edom na na ye si fomo ano no wafutu obey asem be ne da wakoma so a ena wo de be ma me ne mahwefo nyina ye hwe ofiri achichiri ene bencheye beda matefo ne mahwefo ase se monya be na mofa motwa be se bo hwe me na me kasa be na de umni se afutam de ma me nyarfo ne se ena kom na ye kom no ya botre ne wo mu akom ne gidigidi to kwase onfo koma hwefem na wansu nti ne wambra na woni agozo busa wunua
efiri na ya sumsum ba ko ni me ne aduro me ho kire me bia wa me ebi kwa so ni anso ni aduro ba ko ebi oni ani aduro oni asuma aduro ene me so asuma aduro so of maduro ni eni tin ene timi di am so no di ene friends akomfo koko bia na me obi na mama obi a oni mu kwase odwuma atome okay sami wo bi na sama ma na wanim kogu ase wodwemu a akame panifo se achachafo wo monam o hakura wo munyina ato eyepe na ba chamfo che yase kopɔ komfo to som yensa a woguso ebo adom nene ye ne betwe nkomo no se de abra ni abra no ya na me hye wo bom no me se hye wo bobiem se ye bebo anan ne ye kokopɔ na nkasa so ne yeso wo che yase na de akabia no yakɔ secretary no ne de munsem asan de abesom wo ahwe ye ne be ma aha ye osunsum headquarters en komapa media osunsum IGP MC Rapture Makram